adeɛ bɛba nefa ne bra adeɛ mmra na aban kɔfoɔ se wɔn ɛkɔsi wɔn dan awɔ baabi a ɛsɛ ɔmani da soɔ ne wɔn nyinaa ho dwo wɔn na ɔman kɔsi ne hɔ ɔmo kɔsi ne danyame eti wabrabɔ mu yɛ danyame wae anwummerɛ yi danyame anwummerɛ yi danyame anwummerɛ yi danyame awurade nsira sogyafoɔ a wɔha nyinaa afeda sɛsɛ deɛ wɔde yere no awurade ma ne yere deɛ wɔde ba no awurade ma ne ba deɛ nneɛma bi asɛ wɔ n'abrabɔ mu awurade nnane no ɔbe biara awurade nsira no ɛwɔ yesu di mmea nyinaa nka amen. Thank you. Hello. Action. Today we are Laud TV, YouTube. YouTuber, live to see her.
Bemanchi ebusadom akokura bontusu ayo ese akokura bontusu di asa oso odo ho akire mi ni me odo kora ne ho akokire no aha